Mebe chere okwan a wofa so chere ohene wadukrom akuyapem. Meka ohene a eyema hene na meka na mmom broni bia ewadukrom akuyapem a yefre no akon awi. Sa broni chere jase hema ne sana hene dakro entimin chere mu sani awoye amane ni amamre no. Ni edi kan no ye kwachere sana hene no ofi akuya wi na mom ote nkraman mu a ote akra sana meka no wate ase na mpepi no wachere ohene a okwa homachi anase wachere na homachi ebi mpo a nipa ne begwan anase obetu kwan pacho sana meka no wate ase you nti efiri edu kro makuyapem be 4 am na ikodu nkrantem anase ikodu akrantem na ekosana hene ni fi nti edu ho no amamre ni amane kakra wo ye ho no eni Tadi nanya asumere modisha ko mo ibinya o mo na bere ni be tumu na be mo na be ngama mo de ko bedilele c'est ça vous yang moi mais on va voir il jam voilà mais tout nous a mon fond mais on jam là mais tout nous a mon fond non on peut pas mais allez on peut be jam eh allez on jam mon cher on va pas ma fille amane akoso snap tumba ndio ndio nasa Anda kita teh, ini mujanya boleh. Mujanya boleh. Yang sempau. Musuh. Alam wa. Mpenyifo di kan ye amane ne amamne no. Obisa abusapani anase mpenyifo a osana hene ni fi wo no. Na wo kire se sana hene no wo hu no. O ma fa ni phone sa anso enko. Na wo se mpenyifo sorry na hwehwe na kire no. Deneko obi beka se o ma sheda na o mkasa me ma mfantu hu bi se ye beji aware mpo a obia no aja ebisa ni se niema na wode aba no yenje anama yenje na obia na jisi se yenje anase misere mo munje wa bra obia nim se obia no beka se yenje niema no still a obisa sa question no nti ye linke no to we so a na enwo se sana hene no tenase no kase iu mini mo mechere me da bi ne mom amane kwan so ni mpanyinsam kwan so no ewo se wode ntete na wo hwehwe no ansa na obechere no misera masani ameka na mate ase nti bibisa enesi wa ha Dabutabo voilà enium so abera ni dabutabe aja fufuna meso na fumo dabutra ni ataleweta TV ah don't Pajou kwa kutupo. Pajou kwa kutupo. Abro! Abro!
Afeide ya hyere ohene na wie nti ye wo se ye ba adukurom akuyapem na wote kan nim no watu nnwom pii na nnwom no obi bebisa se adanti na wantu nnwom no ogu ankasa mu efise eguanfo ya ntu nnwom no wo okre cherepon anala tekasam bibisa mu no wo kire mu se nnwom ne de eye sibiaye anasa moment bi a wo mu no na abatu nnwom no efise nnwom ni nyina wase kire kan ni posa wo kwako a wo opponent no wonim no nnwom bi anasa wo tene kasa bi po a obetim dia ye nnwom na se wo de gbakutia anasa wo de kasam pa se wate ase ntie nnwom bi a woto wo kan nim abaye obrekuso abaye obrekuso Imprempi no michira muse sa wo badukrum akuyapema brono ya yefra no akuyenwu no sa nkrofo yia na wowo amanfro akuyapem brebi atwamu no nsem bisi ya mebiti won ho kwatena wo bacho sa wate ase nti sana hene aye chi ni na agya ho na ofi o amanfro akuyapem nti yakwakire no wo nkran no yamfana mba badukrum straight na emom yede no kɔ amanfro utimi fa manfi akuyapem kɔ amanfro kɔ fa adoso kwan no so betimi afa ho akɔ amanfro te ho na yede no kɔ fa ye na yede no kɔ chie na agya na ogun sama no ye wie no na eba adukrum akuyapem na fede ye beto ya amane na amamre no so Chamada akwachana mbiyara bane to na nyama kadu no momo se ana bedo mulele e wo se ete inu wo so mana ne betomo mo huye num na momo ne jingomo ekore na no ne njimo de ba chimo no wo nkran ne no nfi o de sha abata ana ne betumu wa perbo sensu of na kramu ba mo ya se de mo na ko mo se ne eyi aba ya ne ne utumo so adia anso ka kaneza ne ba ne be na nyama kadu so I just na gbara ba ma na ba na no na be no mo de share abu de nse no mo ni u de pe me krom se ani be pe ja fotana e ya pa ya so na no na be yo na ya so e ma god de mi en samba o
Akwese munda no. Mango sound do. Bedi ali munda no mai. Pempremi sonde no. Asiti sonde no. Tronge sonde no. Kangbasie munda no mo. Fiefi munda no. Abatuma ko fie munda no mai. Ene na woroma. Nejimo. Yes kwasi na ni ka mo. Ebe so mo. Ene gudekwe. Ababe sonde. Ene trimo ene trebo ene pe yedi. Any pay any be any gansu. Nejimo abiji Eshamo and your friend. Sakwe. You know so. Maria. Atanabo. Aboma fio. Nabe bobo. Abo tremo. Oh, and yes any bush. Any your friend. So put your body at my hekete. Afeide yabedu adukrom akuyapem yen hye no mankasa ne mom yesi wo kro na tifi na soya asa na hene no efa kro ni nyini nara ye de ne kire manfo se yiw ya kire ohene foforo samati ase na edukro no ma obehu ne ekọọso no ye wie no ye de ne kofi a ye beye amane ne amamre na nkasa no a eye akuyawi no anase adukro mankrado fi honom honom na saabo no num na machi sa ohene no nti honom ne ba koye amane ni amamren kae no nti misramu mama yenhwe ne esiye misramu se won subscribe to my YouTube channel ne ya obeya amame mida wase Afeide ya dufinim akuya wi honom no aha wo betwa odwan moja gu ne nanso ana ne nanse eyi kire se wa ya abode foforo tesi ade onye obi akeke ne mom oyo hene nti moja no ye de hye ne nso misram samati ase ti mhwe ne yesi wa ha Dabi. Ana mangani ya bilia. Afeide na dubre a ewo se ye che jase hema no sana hene ne de no yenwie ye ba beto aso na mom ye kwache jase hema ne so bae sania ye sana hene no sana eyi unse adukrom akuyapem na ote nti ye kire no adukrom akuyapem ye wie no ne ade ne fa akronim ne ade ne ba akwen wi honom na be ye amane ne amamren kai no nti msramu mayenhwe Pada.
Sani ameka ye no adu bere a ono so yebetwa moja agu ne nan so ana ne nan ase ama na be ya abode foforo afeide ogwan na otwa ni moja egu won nanse no wototo se ogwan no wototo na koma won fanfra obia ne de wototo a oma ne mbin sa owi a otwam nketenkete e de hye oma no na oma kansem bi gusu se oma makoma yedru no makoma yeden na sisi ya no dibia e wo mu no eye dibia ketwa omufa ose inye yo won fita nso a woka se fita onka no kware na wonsum akun awi wonsum okre man anadukro man yakuapim ni na yiye de sansam yi na wokeka e kire won bere a wode nam no anasa akoma no e hye won ano no ajayo ko mande nijo ne yiwa no ahihye to obamo ete jankwa no anu bedru ete ntusunyo akukuduru no primo adame ete di fita endi tu kamono kwa di tu wo kabuto no kabuto eki nenjemo edi mutumi awro oba tumi abaka se sabe wonu mudi esa ma ntom titu na nyamankrado afere obo twu matiso no na sia bade anete wususu akwa womo wanyemfa ni susu aha ni mudia be nanana no atentu sesa wo so ato no be so amo wo so agba kwa wi bade akwa wo kere okrea ma na mo akwa pama pe wo wura Ghana ma pe wo so akọ wujidi ibo wuyu boyu wudabi wudabi ajadie Manama okarabia ala ni wu asadi jase he wo akwa wu mo atumi ye kwame adopapo nijimo ajaya obe na oba bu ene obu akwa wu ama obu asunsu ama obu akwa ama obu nkran ama wiase pe ama odi ate no achesimi no boy wo ba mo ahobrase wo ba to wonu mode titu akwa wu ahema wo ba tom na omonu mode ebu ahema pamba bi ate hia said na ebu awo ni wosi bele asibila ya huyo ekodi dwai ye twita asibila akodi iwe abate eliana kwara elmudete afu be hia se we aje sumon ewo sumon hia se iwe no owo jala juma aho ahe ahini ahe na gizi abade patapa na modwari eji enu yeru ansi oji afebo afede adubere a jasehema no ebese akire adukro mankrado na owia ewo se mankrado de ne kwakire ni panyi a eye ni fahene adukro mhene ahunu abobire mosu odumja otutu ababi otosoanum o se adukro mankrado ede ne kwakire ne se eja maache hene o mahimfi anase maache hene o mbronumu inti mede no eba betro awoye mafo ani adawo ma ekede anebesua ekede akpata ayi akpata
Ina ne just na ma ko be ameka. Atanya mo. Ya me gustó. Asa fo meka. Me nana ama opale dia. Nenjemo. What's the name of the boy? Ebu akwe una mweswe ya. Nenjemo yellow stem. Kole mi enyange. Ahe Alexe eni misu ya mi yele abel sa wantele ne me dai mi esi ekawa meta no ato me nana ama opale bia ne jemo mi yele ste misu ya ekawa wantele mi enyange ahe Alexe, Eni, Injuto, Ewuto, Miss Yami, Ele, one time in the mamba, Meta and Black of Holly. Menana ama of Alebia, Yellowest, Nenjamo, Mikete, Echo, Alexe, Eni, Miss Yami, the one to the mamba, Metanga, Enti bere adwumade ni bawie no ochiam sore no se o asem bi bisa anasa wa adwen bi a opese odutu dwa ekwan wo ho na opani bi manensa so na na asem nyina nse se oba adukrum akuapem anya adukrum akuapem nko oba guanfo mo akuapem nyinara ye kasa no ye nka nti e makasa no eyira afikronim eni akuapem nyinara enti osere yen se ye beka kasa no na nchirimba so anya bi aka na kasa no so aka kronim asanko wiase fa na nyina misremu sene ameka no matiase nti manhwe sene osika no pacho miesa dise atreme kwame amponsa miesa dise ni adwene toku akoyu bebo se mfianu dudumo ni fiase krewiesa ni sa dom mi jansa meke na square kango ni mbeto atwenyangia ni hualansa ntrani ango ni sa maade se akrimbiri na fo modi se akwantu na bana ni mbiri na fo eni bia na baka kre efe ni sa kre dom ti se la woni otutwi ba wura ni mbiri ate chao sana babaya o madawroma ala nsesanya ana la sakraya ne boy se hi sakresa ana ba ka kreson efe ne bo computer ana ba ka kre ka ni bia no mo ka kre ne hu se ni bia na dia kre
afede jase hima aso awie no na wo se sana hene enso eso ekire man krado na mom impenifu tu sheda wo se obese adaye a ebayi sada no so awie a na fede ode ono eni jase hima akokire krowura samati ase timsrawo ono so me bebremu because we say on subscribe here we subscribe to the YouTube channel no now I like now I share content no me no pay ngben.
Akwai akwai. Munda da mu. Akulante. Munda da mu. Akwaji. Munda da mu. Ayeblewe. Bazo ne bi. Akumangsa. Munda da mu. Akwai da. Ajara. Bazo ne bi. Akulam. Munda da mu. Asoya. Munda da mu. Pamlafe. Munda da mu. Chinebra. Munda da mu. Jago. Munda da mu. Bataya. Munda da mu. Jimiji. Munda da mu. Anadukaji. Munda da mu. Kofiajima. Munda da mu. Kofiakulma. Munda da mu. Kapasi. Bazo ne bi. Katagre. Munda da mu. Kukwasi. Munda da mu. Kodumie. Munda da mu. Kofiajima. Bazo ne bi. Akutiti blamboy. Akutiti blamboy. Munda da mu. Embamaska. Munda da mu. Ajakra chao. Bazo ne bi. Niasi mange. Niasi bru. Niani mange. Niani bru. Alele. Isa tawo tase. Atade mina nyeda ku. Wakarato. Wakmadodo. Amani anka. Ebesem. Tana nyejase. Mama akona. Brenda foa. Onyaza sabe. Anya mohima. Nenjiba mo. Abusiala kete. Domuna kete. Amana kete. Enenya. Atade nana. Anaba bua. Wosi akwa wi. Wosi amanzi. Wosi asianza. Wosi akarama. Eba sonde. Nani yeli manzi. Ade kutona sire. Muna babo mo. Bebleja manzi. Asa mo sine bere. Akram. Adi moni ansi. Akram. Adi masi ansi. Akram. Mi asa mena bamba mo kura. Bobi jawo dem. Amba sa me kaso. Libi ansi ni asa mena mo. E mo mi ase. Akram. Aba sonde. Mulalo. Danji. Ebenya. Monja. Enanya. Monya. Adi yeli. Ada aba kita. Adi yeli. O mo biele. Abuchia. Sa kwa. Aba kwad. Acha wenzam. Anya wenzam. Ebo mata. Ebo mo bien. Aba jwa ha. Aba jwa man. Aba jwa zan. Na o zan. O mna ya za za. Ebra ku kunuwo.